Osi abwade shimama ya mamunyi na ache ya mwakwa Badwam TV Badwam kase so ya dani teko tego ase ne nkwanshansa madwada no penso de amaye na wochimu nyina no nyabrema no na fa bibo kotodwa nim fa bobra kase no braso sa wuti bi de todwa wo mu bi ya wo betie eni ye bekọ ntom adehye ye nsuo ase wonyapade won mo sam a wode atodwa no ye de no ebebremo na fe yakọ ensemfofro mu akọhye Nana ne mpanimfo de tudwa kyerɛ mu sɛ galamsey de wɔ mu hia bi ɛwɔ wɔ mu ekuro no so sansɛmi ne sembi na no pɛ me de bro Adom TV Badwam kase Facebook/Adom TV kase no wɔ hɔ Go TV 176 DSTV 280 midin afia amakwa tamaklo afia ne die mu tie sɛ de nsɛm ne kyerɛ mu ankasa etie abusuafo ya wɔ mo ɛwɔ ntom Enedia adankura hodo bese aduanan 40 di nsuo atọ apa no ama wo monchanse ne deda baabi ewo apadencha west mesinimu ewo mfimfin mantem monye no nko a wo manyina mahoden no nso fana tete agu amasese sum na aduru won wo de won samato Adom TV kase anim sempanifo mra emeboa wo amanfo dan a eso pepa no ya ade a ani enyan fi se obi ne dan dan bi otimu se enye edan ketwa nanso mframan adinawu agisa afi na wokope sika sa ato njense foforo de akobọ so foforo ebi dan mpie mienu mpie nan ne num ensia nyina nsuo no munaye no edi e behu ni se mframan etutu ntabo no otutu ntabo na me ka chemi kunu se nti onhwe se mframan etutu ntabo no nti edem ho ne ma nde ebi na mayiyi agugu hoyi enso bebre da so wedem eno ase yentime anya hwe yediyem na edai yentime anya hwe afede ehu niema nyina afo se pacha die stress mpanifo emra aban eba mu no na omo ebi nso wo omo nsam NGOs na omo ba abeboa isan se die nipa no be di sabri kurampo no ejin nanka mpese de obenya se ade ato nchense na mframa na epagia ni nua ni nyina nti ebe stress adofo beba na ba beboa kuro no costophobia wo kuro bi mu nso e wa ha kanea no UCD fo ne me na kanea na mara nya sa de ne e ka de ne ato renchem kase de bi ato me pa because me ko firi na me ne mabusua nyina adidi se light ikwe ye na me ya basa nti me sla ban se onye ya muwa ni manim ya no maboa no me kanea na mara nya sa de asem de e bi ato ya pa se light ya ma enam akofa ho ka be yesen e na wo ya boke 36000 ana se da hwa aya light ya madia aban na se wa meboa ya dia sika 360 million ana ayaka nananom ne mpanifo ye wo amara panyi eno ewo wura traditional shoe ho ene wo mo ediko se mo de pa na magalamsefo se wo mo hwa no wo mo hwe no wo mo nsa se wo ma amaso so ba betu galamse wo titu ene won kwaye na wodua so no ba ya hodo no ene wonsu wan obi anhwe no wamuram ho ntesa nananom se omo ne wo e obi ka nanansam oni Adom TV edin kombe bibia wotu agya na wode okobem bae na enam se ohun no kore no na obechia ba hema ne mpanifo enunti ena wokeka se okobem ese jura na oya galamse ese issue okobem bae ho no obemu nana no yɛhwehwɛ ne nkrata mu yɛhu se ne nkrata ɛyɛ papa nti yɛkora yɛ de asase ma no ɛwɔ takwa enibre takwa yɛne ma ne hwie mienu papa no ɔnyɛ adwuma na sisi ameka se mo kɔhwɛ ankwaw nani ɔno tu agyan wa fa China fo ɛna ɔmo sɛ ankwaw ɔmo tu galamse ɔmo sɛ nkɔfo koko ɛsɛ nkɔfo agyapadeɛ na yɛntu obia suo kɔhwɛ nkɔfo mu galamse no ɔmo yɛ ɔwɔ ɔno tu agyan wa kɔfa nkɔfo ɛna ɔmo yɛ basabasɛyɛ ai besi wo konu nti ɔyɛ ade a yɛmmabu ne nkwala no nyina bɛsɔre anso ɔpɛsɛ ɔka wogye kwan bi aso Ghana constitution ko ɛnkyerɛ yɛtimi twe obi asu efiri kuro no so obi antwe obi asu ɛwɔ kuro no so nti mesrɛ nationalfoɔ mesrɛ House of Chiefs mpanifo nyina sɛ mohwɛ na bebia asɛm no da mfa wo musu ye kyeremo se e-blogger kanea bandada mahama bresu si ya aka nwura mu wo mebie ma wo no ene yi wo nsufre no
Ministry of Education womo atie ya won hwe ni mo se afin kwana wiye die na won mo awie na fe die wo se eye no eye Adom TV kase etoso Nanado Adaruma Obamesi boarding house mienu blocks mienu edemaya ebefa yemba na emema no omo behwe nso no behwe no me edubi apejaman mpenifom wom me ebeye ntotoye kakra na ensemfo am de man se edikan yenhwe se omo pese ye ne pese ya admitting kola na omo admitting kola no de man ya yenhwe se ye be clean omo my conditions bi ba ko se be clean environment no yeso ye kan se bi kire wo mo efa subjects e pese handle no na omo ye ne se so mbet media blocks e wo mechi omo bet media e dey amaye nti ye be for a start e be accommodate enkola kakra na ye de ahya ase ya boadu MPP amanyuko ne fa ewo new adubiase dwem tenani wono so de nsem sei na tu dwa efa e blocker wonom ebibia no no eho matwewe ye be ye dia be boama ankankola na nkombeko dey no nyina no obenya boarding facilities wo ha ndi sese ye ha ma ya be do ho a the mini regional minister Kasai and also the education minister Kasai and education minister Baha abese ye bo se this academic term ya oba bibie school no this term crowd there so utimi ye no day crowd obi ni day crowd man ya ento anu next year no na no matoto ye na obema ni na ye boarding house na my school ekuro no any district ni constituency na timi afalento ma petra Adom TV Badwam kase na oguso ehwe na hope for perfection eye dwumakuo ene wono aye ni mprenu so ability for praise concept ene no achi so power Christiana Hackman impact leadership ho awards no ho entoma won bota nyina ne se ye wonipakuo bi ho no ma ye nuanu masabi wodi dam wo miamia hodo no oboa won pa eno ho no wapa ho entoma de ho abasobode ama Adom TV kase etwaso Ability Praise Concert or H4P organization hen initiative. Normally, yes, Ghana where praise concerts now they are or for able people. Inti Ido Biani Refi disability community. But H4P I am ye wo hode ye be bridge gap no. Inti da where we be disabled people for no and I hen so yeah for disabled people. Inti Ability Praise Concert here H4P believer ye war in the disability community. The Bibia Oyema Sebe Ahenoma Yendi them no on Oyesuma Ahena Yedi them no into the praise concert no or a platform I had superstars from the disability community.